Mmebusɛm ti 21. Ɔhene akoma te sɛ asutene Awurade nsam. Baabiara a ɔpɛ no na ɔdane korɔ. Onipa kwan biara tene n'ani so, na akoma karifoɔ ne Awurade. Asɛntrenee die ne atemmuo sɔ Awurade ani sene afɔrebɔ. Ani a ɛtra ntɔn ne akoma a ɛhoran abɔnefoɔ kanea, ɛyɛ bɔne. Nsiyɛfoɔ adwene de ade dodoɔ ara na ɛba. Na obiara a ɔpere ho no, ɛde kɔ ohia nko mu. Ademudeɛ a wɔde atorɔ tɛkyerɛma anya yɛ ahuhuo a ahu korɔ. Wɔn a wɔhwehwɛ no hwehwɛ ewuo. Abɔnefoɔ akakabensɛm de wɔn kɔ, ɛfiri sɛ wɔpo atemmuo. Ɔbarima a ɛso da ne soɔ kwankyea, na deɛ ne ho teɛ adwuma yɛ tee. Ɛdan atifi kokoam tena yɛ sene sɛ wo ne ɔbaa tɔkwapɛfoɔ bɛtena ɛdan mu. Ɔbɔnefoɔ kra kɔn dɔ bɔne, ne yɔnko anim nyɛ nyam n'ani so. Sɛ wɔtea fɛdifoɔ a, atetekwaa hunu nyansa, na onyansafoɔ yiedie mu na ɔnya nimdeɛ. Ɔteneneeni gyene n'ani hwɛ abɔnefoɔ fie, sɛdeɛ wɔka abɔnefoɔ guo sɛe wɔn. Deɛ osi n'aso firi mmɔborɔfoɔ su ho no, ɔno nso bɛsu afrɛ, na wɔrennye no so. Kokoam adekyɛ pata abufuo, na kokom ayɛyɛdeɛ dwodwo abufuhyeɛ. Ɛyɛ ɔteneneeni anigye sɛ obedi asɛntrenee, na ɛyɛ hu ma amumuyɔfoɔ. Onipa a ɔfom firi nimdeɛ kwan soɔ no bɛtena nsamanfoɔ asafo mu. Deɛ ɔdɔ anigyeɛ bɛdi hia, deɛ ɔdɔ nsa ne ngo rennya adeɛ. Ɔbɔnefoɔ bɛyɛ ɔteneneeni agyedeɛ, na nkontomponi bɛsi teefoɔ ananmu. Ɛserɛ asase so tena yɛ sene ɛyere ntɔkwapɛfoɔ a ne ho yɛ ahi nkyɛn. Ademudeɛ a ɛsom boɔ ne ngo wɔ onyansafoɔ tenabea, na ɔkwasea deɛ, ɔsɛe no. Deɛ ɔdi tenenee ne adɔeɛ akyiri no, Obenya nkwa, trenee ne animuonyam. Onyansafoɔ foro nnɔmmarima kuro, na osum ahoɔden a wɔde wɔn ho too soɔ no twene. Deɛ ɔkora n'ano ne ne tɛkyerɛma no, ɔkora ne kra firi ahohia mu. Ɔhantanni a wahuhuro, ne din de ɔfɛdifoɔ. Odi n'asɛm ahantan ntrasoɔ mu. Ɔkwadwofoɔ akɔnnɔ ku no, ɛfiri sɛ ne nsa nsɔ adeɛ mu. Obi wɔ hɔ a n'ani bere adeɛ kɔkɔɔkɔ daa nyinaa, na ɔteneneeni deɛ, ɔma na ɔnnodo ho. Abɔnefoɔ afɔrebɔ yɛ akyiwadeɛ, na nkantom sɛ ɔde bɛfa adwemmɔne mu aba. Adansefoɔ atorofoɔ bɛyera, na onipa a ɔtie asɛm, Ɔkasa daa. Onipa bɔnefoɔ kum n'anim, na ɔteefoɔ deɛ, ɔtaataa n'akwan. Nyansa ne nhunumu ne afotuo biara nni hɔ a ɛne Awurade bɛdi asie. Wɔsiesie ɔpɔnkɔ ma ko da, na nkonimdie wɔ Awurade nsam.